I was a little about my sensitive na yawo asanso santene bompa ene na kakari apple asanso kroba ko ya ewo kwan ene ne patemu na ohene wa ha nana kakari apple ya otoso menu na na dihye menu atom ya ena wo ye wo mo adihye ene ti aba na bepemu ewo ha no ene twafo na wa ha ewo twetwe enkomo ansa na ya ba yi no so no Ibe kan abapumana na wama yabakosam kakra yakasa asanso ebread wana wadawoma makwa bag service na jamoso no na zate me da masasa maso na ko ne sa bebisami adumasa abakosam ye asanso adumasa kuna omo ye ni afo asabio About Sabio and Moko, the Amani Trafo, and Awaha, Minamidisa, and Muna, no friend, also Elko, or Nona neighbors on Pena, Sabio, Sum, Adumasa, Asum, Asanso, Kunan Kuana, a good year, a hot man to her Abacosam. Our into Trafo, Sabio Masuma Sanso, and him for I can see my Benjanata to Nano, Trafo, men anonymous woman. And I be doing so akola me wo sisi nti na na sanzo na na kakere pa ode onene asanzo hina wo ha no no sisi na no kro se adihye de nu a ono wo no na wo so ko no ne ba ne na me ko de na ani ma me ko do ya oda for me na ye nya botena cheche mu yi enipa mi na ewu Dedi kan no hanya Dedi kan ana akwana hene ono ye asanso akwana hene okay no do to so menu no ho to so menu so ma me ko do ye ohene maame asanso hene maame mana ka wa pro maame mana ka ya pro maame ene maame afi akwana do no mana ka ya pro maame no oda mo mi no di kan etom Medica to no mama fie ko do no medica eto mi ti akona ni na gina mi se nka eye no to ye nyina no nka oye ena afofu anto ata akona hin so efiri mo akoba se na ka kale pro de na ni to ho amu se o hwe mu mi enu mo yo mo eye enu nti se dofu ni ajam for mabedo no na tlese se bi unyi ba ko ntimi nya ba ko na minche wase bi maame ko do no ne ba ne nana ayopoku jamfi ana akwana hina na yopoku na yopoku jamfi ne ba no nti sane maame ewu na ne ba nso ewu a omintimi enkase ye ba ko eja ba ko enti na amasa ye no abaso sabiri yo another na ehihye say Omo eyiyimu dabe na do mo tumpem na bebe ne bepem kwabe na sabia santia membre no adehye de mu wa sabia pom adehye kwabe ba kokoro wa adehye bra ene do moko nti dia akwa ne kodu se ene sabia acha bi abe no twede na sabia do moko abusieye akoso mo sante amamre no omoda mpem na sa na hyehyete say Omona Bamnaza, Omadam Prom Anra Ana Dini Omona, a bomb who is in pa Abatos Abramadahu, a dampomui. Yes, and not the moon I do Madam Prom. The moon Omadam Prom. It is Namia Dma, Nana Kakalepo, Obioquamu, dear. Na Yetimako Prom Quabel Bam, and you may have no watcher. Nanu so no nana kakalepo hotam zetembe obeka biano ese yakobro madeshe ni menu na kwabra ba kope na eda se oda ma odin nana kodo oso asala sanso tafo hene na eda se pa oso for to ko atutwi no so nana oda ma ye to so no asanso ye be hu no yi obi epeso ba ha asanso no obi pese wo asanso a efiri ekobia fana sawa babrono ana police headquarters
Emma Alpha Railways Alpha Forestry Bakwai Asanso Bakwai Difa the Ekoni Jina Bakwai Hene Nasa said the Eman Baby Natanaye the Bakwazi Asanso Yaka Asanso Kroni Jina Asanso Krodiano if you Bakwai Kron Forestry if you police headquarters Ekosi education office in Asanso Asase the break car hospital that the munina any hospital also say AG Asanso Asase sabi nananum ebi ka prayer nanaka kale bawo abaya ononso elto aso no la ma Asanso e baba kwasamisa ye de ni Asanso Nina Mishabia na de oya ebanizam de oya ekabi echro yenya Asanso ohini bia eko anzana wena Asase ohina awanko oni Asase ntina na Asanso hene okon sabe ni twafo hene eneme okon mena na mbi na enim eko sabe ohini bia utwasa ohini bia kosa owane sahene wadeno eko ntina na Asanso hene na sase obiwo Asanso patase Asanso tutuale Asanso achiase eho yani adenkrenya hene ebose ya wobi nso wo dadan yani bakwa hene na eje nso be gina Asanso hene asase okodi nteleso a yani amanso abodom ene bose Asanso die eye na Asanso hene die de ntele fa enso ye manso abodom enso edie ena die esa to so bio eko kolu krom eko daba krom ni nyina ne ya krom nyina ene kan proje nyina ne daba krom ye na Asanso hene asase na de eko ye ni se sabi teteno na ebomani no so njobi akosi Asanso mu so a no odobi enso na wo ni wura ewo hono no ntena na Asanso ndobi na no kopem ena ekwaso nso no esumunya ni amija be yabuana ni ifu esumunya nanso wentia na Asanso hene ebo mesa hene a bebi Asanso no ene bi azebato obunchi bedu yewura ni mu otumfo ha eno de mina machirim eri atire yewura nana Asanso esihele yenya koribi Asanso eyede yenya Asanso Asanso ndeja yenya Asanso ayako lejira ekono ebanu aha ene yede faaye ena omubu ha ena mse onko bi na eja esoma obi ani panti wo obi ani hono ena mse asamunso enie obi panti ho eja nso ewo ho nti ahono ena de trafo eto asese obo kokono ahona fiya fefo amo kwa na omo kokon lese matra asemu so abeguru ha aruti na ma yefra ha asemu so anga de jafo bi ha na omo san ha ankoma nkobo omo man de ni no okay ale da sepa Asanso so ayo ina babeto wi ya nipa mu enam so atoma nana eye yi nana baye obeto na obeto me dia akonya o hwe me camera da me so awo mani ma me so pa me dia akonya 28 years ni o dia akonya 28 years 28 years me so 12 July 1998 nje kwa me kakako me brusa mbo aba tena na Asanso hene obato me na na brafo
ɛna mesae ɛkyerɛ no na mmom yɛde nana kakaleɛ pɛ wokɔkyerɛ yɛwura otumfoɔ no yɛ ɛna ɛdi ka kɔsa akyerɛ yɛwura sɛ deɛ yɛde no ɛɛba nie ɛna ɔda wo ma ɛwɔ dompɔnkɔ ne anasa mike na kɔnyo ɛyɛ abrɛmpɔn na adeɛ baako a na ɛwɔ mu tete ne sɛ ahemfo no ɔba wamfa ani die ama ahemfo no ɔmɔ nkyɛn no a seesei yɛbɛ hɔ ɛna no kyerɛ yɛbɛ hɔ ɛnti na ayɛ sɛ ɔhene bɛ bɛdi akonnwa na ɔba sɛ ɔpere ɔma ahene a deɛ ɔbɛba no deɛ ɔbɛyɛ no na ahemfo no bufu a na asaa ate kɔ ɔyɛ a ɛbɛyɛ ɔdɔm na ɔkɔ nti wonya saa adeɛ no nti saa adeɛ deɛ na kakari apɛwo abɛyi ɔdɔ ɛde ne mmaa tena ɛne ne hemfo tena na yɛwura so ɔbɛbɔ no maa ahene a yɛ ahemfo ne nso ɛwɔ no yɛbɛtaa n'akyi asansoma gyina nso bɛtaa n'akyi na ɛyɛmɔne sɛ de hunu sɛ yɛwɔ asantehene bɛyɛ mama ahene akonnwa no ɛnyɛ yi koraa nua bɛda ase paa kwɛhyɛn a wɔde sɛ deɛ ɔbɛda paa nka ɛsɛ yɛwura sɛ nka animuanim yaa mentumi nka nkyɛn sɛ ɛnnɛ ɔnyɛ ɛna mentumi nka nkyɛn sɛ kyena ɔnyɛ na nka ɔyɛ ama yɛ animuanim yaa anka yɛne bɛgye ho monya ma ahene no anka mopɛ ɛyɛ papaa yɛhwɛ kurom hafo asetena mu a ɛte sɛe ne mpontuo ne ade ekurom asetena adeɛ baako a wɔmu ne sɛ yɛwura na ɛsɛ ɔno tena ase yɛka sɛ because ekurom ha yɛwɔ nkwalaa bi ha adesi ayi awɔ obi afi baabi koraa bɛtena ha watena ha adesi nso gu ha eduru mmerɛ bi a baabi deɛ eduru na deɛ ɛbɛboa ɔbaa no yɛsɛ yɛwura sɛ ɔnyɛ maa adehyɛ no nso ɛdeɛ gyina meka saa asan so a akora bi wɔ hɔ no kɔbi paa obi bɛtɔ prɔto bɛyɛ 10 million na deɛ ɔwɔ ha ekura 5 million na ɔrewie gye boɔ baako a ekura no ɛma ɛnkɔ so nti yɛsɛ yɛwura sɛ saa deɛ wei deɛ ɔnhwɛ na ɔmoa sɛ sasansoni ba ogya kakra sɛ ɔba a yɛnhwɛ sɛ yɛyɛ ne saa ekuro no bɛyɛ kakrakaa sɛ deɛ yɛkan sɛ nkɔmɔ a ne bi die gyinaa no sɛ yɛhwɛ ne yɛyɛ ne saa asanso bi a afo baako pɛ ne nyinaa bɛyɛ kuro because yɛsɛ sɛ na asanso yi de asase gye obi bɛyɛ 20 million na ɔde gye asanso no 20 million bɛyɛ de nsa koraa no ɛbɛnya sɛ sika no ɔde agye hɔhoɔ no ɔfa agye kuromafoɔ ɛba saa ekuro no ɛbɛkyerɛ kakrakaa na adwuma kuro ha ɔmo yɛ paa yɛde adwuma a ɔmo yɛ arekuo adwuma ɛbɛ ɛgye kɔ adwuma sɛ kookoo ɛbɛ ɛna na yɛ aduane nso no yɛsɛ ase no nyinaa yɛ anwea ɛnti sɛ woanyɛ bantefuo na woannua ba a adwuma bia ne hɔ a bɛtumi ayɛ ama no ayɛ yie nti deɛ yɛsɛ yɛwura katareɛ pɛw ɛma ato yɛwura asantema wura sɛ ɔne ne bɛhyia no ɛdi nkɔmmɔ na wɔmmoa asansoman na ɔmo nso ɛhu deɛ ɔmo nso ɛyɛ na kuro adwuma no nɔm yɛ seesei ekuromafoɔ a wɔwɔ akwantuo mu wɔ Kumase no ɔba asan so kuro deɛ ɔmo a wɔn a wɔwɔ akwantuo mu dɔɔso koraa se na yɛde ɛwɔ kuro mu ha enti ɛyɛ na kuro kɔ ɛdi ɛnyɛ baabi na ɛyɛ adehyɛ na mu because obi wɔ hɔ no efiri baabi ɛba koraa no a si ama ne da wɔ baabi koraa ɔhɔ ɔde ne ba no ɛsɛ otu wɔde ma no ɛna ɛna abusuafie no yɛntena abusuafie bebree wosi abusuafie a wosi ne kakra weedie baako ɛnso abusua no eti obi a yɛn adwene sɛ ɔbɔ sɛsɛn nti sɛ saa nneɛma bɛyɛ nyinaa nkɔ so ama akɔla bi a ɔwɔ akwantuo mu biara sɛ ɔbɛbɔ sɛsɛn ɛde aboa ɔno nso baabi a sɛ nkwa obi abɛka akwantuo mu kura no nso ɛnyɛ kɛse ahofoɔ nso ntumi adi kura no nso ɛbɔ so ne yɛsɛ ekuro
ekuro ebe kɔso a ahɔhɔ ɛna yɛde kyekyere kuro bɛbɛ ɛnyɛ ahɔhɔ a mobɛdi kuro abɔ so nana me nso me wura no no na deɛ wɔ mu ne sɛ woba bɛkɔ amoafo adankrenya asan so wɔn mo ɛna ɛwɔ asase na deɛ ma bɛkɔ ahene bɛyɛ sɛ ɔbɛpɛ baabi tira na ɛhɔ na ɔmo wɔ baabi bi a ɔmaba ɔmade hyɛ nti wohwɛ a bɛkɔ ahensase ne ɛyi nyinaa wɔ Jakobu ɛne na ɛyɛ hɔ na enti woba mekyerɛ wɔ adeɛ bi o woba nzogu a nzogu nyinaa yɛ amoafo hene asase woba Western High ɛba hospital a ɛyɛ asan so obedu post office bɛkɔ a nanso no baabi a yɛyɛ no bɛkɔ a ne kɔyɛ regional nti no ɛna bɛkɔ a hene bɛtena hɔ a yɛde hɔ ɛmaa no mansini ne nti ɛna yɛde hɔ no ɛmaa no na wopɛ ekura wɔ hɔ a adenkrenya mika sɛ mtɛ woduru Brɔsanse a ayi bɔno ayi nsuo bi yɛfrɛ no ɔhurum ɛhɔ na adenkrenya ne asanso hene ɛbɔ hyeɛ nti Brɔsanse nyinaa yɛ asanso hene ɛdea ɛna yɛsa kɔ akɔduru dankenam ɛkɔduru baabi nso a ɛhɔ nso adenkrenya hene ne yɛde na akɔbɔ ɛhye ɛhɔ wofiri hɔ kɔ deɛ na wokɔ kansere ele ɛhɔ deɛ menim hɔ asɛm ɛhɔ deɛ mentimi nka hɔ asɛm ma no ɛnyɛ na bɛkɔ a deɛ no a me sɛbio ɛna meka sɛ mede akɔdwa 29 years deɛ da mewɔ mu yi deɛ menim na metie history nso dadaada ansa na mebɛdi akɔdwa ɛyɛ adeɛ nso ɛda hɔ a obiara ntimi ntwa ho nkontompo ɛma no ɛnyɛ yie na ɔda wɔ ma ɔde wɔn bu a nkuro yɛ bɛɛ sɛ yɛ nkuro paa deɛ nkuro no yɛwɔ asanso akyease yɛwɔ asanso pataase yɛwɔ asanso twetweɛle nkuro mmiɛnsa ansa na yɛfiri hɔ nso a nkuro no ahodoɔ no akɔyɛ nkuraseɛ kɔda ban na deɛ na meka kyerɛ no yɛne de nya asɛhene bɔhye na meka kyerɛ no yɛne de nya asɛhene bɔhye saa nti no de nya ase ɛfo timi didi asansohene asase so asansohene nso ɛnkɔfo nso timi didi de nya asɛhene asase so saa na abɔdɔma nso abɔdɔm hene nso the same thing ɔmo nso timi didi ɛhɔ no mo ebi ɛma no ɛyɛye na ɔda wɔ ma nnuafoɔ mmiɛnsa asanso masa asanfie masa ɛne kona ɔma yɛ nkɔfa no sɛ na ɔsi nimfa ho ɔma nia no nia yɛ ɔmo yɛ deɛ na nimfa ho ɔkɔfa asoma brɛ mu ɔba ma baka deɛ nka deɛ ɔmo ne sɛ deɛ mbɛto yɛ ɔmo yɛ adumasa asanso ɔmo yɛ ɛna ɔmo adumasa ne asanso yɛ ntaafoɔ kona ɛtɛria na adekora ɛma kona kɔdi hɔ deɛ ɛhɔ deɛ mentimi nka emu asɛm yɛbase na ne nyinaa nso ma ɔmo nyinaa nso yɛ aduafo a Zambia ɔmo aka ɔmo ho abom dadaada firi na nando brafo pɛn so anyina ɔmo aka ɔmo ho abom dadaada ɛnyɛ dana kakali apa ɔba ayɛ na ɔmo aka ɔmo ho abom firi dadaada yɛde ɛkɔ hwehwɛ nyinaa ɛba awieɛ no wɔda wɔ ma asan so mabunu to wɔ nomfoɔ sɛ kuro yi kuro bi ati ɛne ne daakye ɛna hɔhɔ ɛne mabunu titiri ti mabunu no fo ɔmabunu no kɔɔba ogyina hɔ yi na wɔade hyɛ ɛwɔ mefie mete me baabi nanso asɛm biara si a wopɛgye no awɔ no wone adi kan bɛ ɔdi no panyi bi wɔ bɛ sɛ ɔkora nanse ɛna yere asɔ ɛna ɔka kyerɛ asɔ sɛ asɔ da biara yɛbɔ dɛs kɔkora asɔ kɔkora nanse yere asɔ ɔnwale asɔ ho bɔn ɔmka na ɛba a kɔkora nanse gyiri ɛna yɛbɔ asɔ no ansa na asɔ dini no aba nti
nti adeɛ biara bɛsi kurom a wopanya a wɔfie no wo ne ɛbɔ amanneɛ nti ɛka kyerɛ mmeranteɛ ne sɛ obiara nsakra na sɛ deɛ ɔno gye bɔne bi ba a twafo hene sɛ yɛka a yɛbɛka twafo hene fie yɛka koraa yɛnka mahemfio ne fie a bɛti bi koraa no yɛnka mahemfio ne ɛbɛba na na kakaleɛ pa wo nso no sɛ ɔno nso ho ka nso a yɛbɛka na kakale asanso hene yɛbɛka twafo hene yɛbɛka kookye hene yɛbɛka ahemfo asɛm bi asi a ɛwɔde yɛnsa bɛkyerɛ sɛ ɔhene wei fie ne fie ɛnso no ne ɔkyɛ na bɛhyia no fo nso ne wɔntie enti yɛsɛ yɛ nkɔlaa ne sɛ nananom yɛtu ɔmofoɔ a ɔmo ntie ɔmofoɔ ne deɛ ne wɔ buru ɛmfa ɛma yɛ na ne yie ɛne yɛpɛ gɔs yɛ nananom yɛte ha sɛsi a deɛ nananom yɛyɛ no ɛna yɛtoa soɔ nti sɛ ɔmo di yɛanammɔ so a ɔmo nso biribiara nso ɛbɛtumi ayɛ kama akɔpem sɛ mete ebi anam aka kyerɛ sɛ na mesua bɛ 18 years medi akonnwa kakra nam 12 John 1998 na wokyɛke a mekeka kɔ 29 mu hɔ no mu sɛsie nti mekɔ m'anim na mesua ɛnso hwɛ wohɔ me meyɛ akɔlaa obi koraa na de adeɛ bɔ ma no so a ɛma mekɔpata obi ntɔkɔ nti na maa mese bɛɛ mmiɛnsa bi tuiɛ a wohu me sɛ obi a mesi atu nka wohu me gentleman collect nti mesua paa na sɛ ho sɛ mɔburu no ɔmo ne no nnebɔne wɛde ne adeade yɛwi yɛ nkɔɔ twetwe no foto bɛ na ade bɛma wɔ medeɛ ɛfoto wɔ hɔ ne sɛ committee assemblyman ɛwɔ hɔ enti deɛ mekakra meka ma assemblyman ɛne committee no ate ne sɛ ɛkorɔ no nananom deɛ yɛda ne yɛda wokɔ kɔduru baabi koraa no a na woka asɛm kyerɛ kwalaa bi a ahwɛ koraa nana no deɛ wobɛka kyerɛ wo no na no bɛtia wo ɛnso no na woka asɛm pa na ɛde akyerɛ no ɛnso no ɔntie enti ɛbɛsɛ aban nipa assemblyman ɛne committee no ɔmo na aban sɛ wɔbɛkɔ aban mu sɛ ɔkɔ report ama adeɛ bi a ɛnyɛ wɔ kurom no ɔmo aboa no ɔmo na ɛsɛ ɔbɛyɛ adwuma no ɛma yɛn enti nananom nso no yɛde ahyɛ ɔmo nsa sɛ ɔmo ɛdi nti ɛbɛsrɛ assemblyman ne committee ne sɛ mo ɔmo nyɛ sɛ ɛna ɛnyɛ hwee na ɛba saa ne bɛhyɛ ɛkɔyɛ biribi saa na metuofo no wantie na mmara di wɔ a ɔfrɛ me a memma ne bɛpa kyɛw nti assemblyman ne committee no ɔmo ɛnhyɛ mu kena sɛ saa nneɛma ɛkɔ so a ɛde de mbɔne bere korɔ no mo ɔmo mma kwan ne mmara no ɛnyɛ adwuma na me akɔkɔa mekɔi wɔde a mete bi ɔkɔa nansa koraa na mempio da wɔde a na akɔkɔa mekɔ bafuom na mbaa na mabɛda mekɔa nhwɛ adaakye bi koraa mada na adwo koraa na bɛtumi pono ase ɛso menim nti bɛdeɛ kakra a mɛka mede twa toɔ sɛ committee ne assemblyman no ɔmo nhwɛ na nananom no ɔmo hwɛ na deɛ anammɔ mbɛtuɔ no ɔmo nso de amanneɛ ababɔ yɛn ama yɛn nso ahu deɛ yɛreka ne da se obi no de bɛn yɛfrɛ me nana kɔdo owusu asare asan so twafo hene na yɛda ase paa so asan so twafo hene menka no bɛkɔa because bɛkɔa kuro no ankasa mpo ɛyɛ dea na yɛda ase paa asan so twafo hene na ne wɔde twafo abakɔsɛm asan so abakɔsɛm ama yɛn no yɛda mo ase sɛ berɛ no do nyina munya akɔbɛ na motie